na me de menim se ahemfo a ewo Ghana esan se amamre ni amane kwa so na edimosi ade no obi emma sika ento na dwen esan se sika na de to a nkasa ahemfo yi enni ade ti menim se nananom enimode ye behwe amamre ni amane kwa so ya tenase edi djuma a esefata ya boama asundwe abasampa absiafo makanisa no sampa kane nanka den se obetse se etu beto na so bebi a kika kono ya se aboa ne nya ono onkawo a omfie ne senkyerɛw bebi a eduro no nananom abusiadom ne sampa man nyina asigyinae se yentena ho emma obi mfa ne sika emmeje ya japade ne nananom edigya yen enti ebebo ho ban nananom se ye ma Ghana mampanyin His Excellency John Dramani Mahama won sama wo ka nyina ye threat eye se o threat otumfo wo threat sebe nana sama jafra se ne wo kura na wo bedum nkwa wetwa so e wo kuro no ho enti mesre nana sama jafra ne na chidifo so mamo transfer kanya hwan adwenbone ne adwenfi abasa nkofo ne tirim ya sama dua ne chidifo ne tirim se sebe etuo kura abetwe mesre nana sana security se omonto nsamfra brante ne mo nkyene mo arrest no animani mu ya won kyero omunche ne won na to mu na omo so no so se won kase odi obetutuo ko metwe de ako e wo saa sampa no na na fes ne tuo hu ko adin mu tuo hu de mamo onipa na oyo yodiom na wo de wo to na wo won ka no ntum na wo kasa wo kanse mo eduru de wo twe ne ho eduru de wo twe ne ho na wa waso wo wasem edi enti na wo ye press conference a wo hwemu nka won nsem won ka asem e da wakoma so ehia wo na wo trete se etuo kura mo betwe na mo de akonto kwa sampa kroni wo say to nsa frep John Mahama president se wo mre na o meyese no president wo no se hene president o se hene president se hene ka mo na mo bodwa wo ni ya sambodua mo bodwa mo de kwa apenda wo koba na mo koba peda mbeda de na mo ye okay ene wan to nsa frep president afa na eduru court share se mo mfa na sama Jafra Nkranta anko national security de akoduru wa wi no eno na obeka se afa de so president amemo a wo tutu wo betutu abusia edini yesay eno anu so TV GH edini so TV abusia so no first time we so TV no subscribe no like no comment no share the amount for so enya bia hwe e de mame ai ene da foforo ai ene da sore ya na ye kote nsense bi se ye sampa ye ya osamodua na ya osamodua ne na chidifo so a press conference ya chese won mo de ba e de ama sebe kotoko hene otumfo seri tu ne nana sama Jafra no sebe ano odene yi pa ano odene na yebedom suko na ye di hu nkomo kakra na twase sebe o national security frɛ wo mo frɛ no a abrante na wa frɛ no sa ya osamodua na spokesperson na okasama no ya because nensem ya wo ka wo video ni mu no e kire se o se national security ye dey eto nsa frɛ nkire se wontimi ntena ho nka se etuo beto ewo sebe sampa ene ya tuo kwa na matwe de age maye matwe na aya no beze mbusa me ho se sebe o unim tuo a sebe unim tuo ntu nche obia so what ya se ene na sama Jafra so betima de atwetwo ni bi no mu nyinam de asie ni na ne bi sie de asi okuru no nti o prade a menye se wo ye be ma chen wo bi de woni ya wo ye nyina ne kire sa wo ye be ma chen sebe na sama Jafra echidifo no ono amu kurambo so what ya say abusia eye ya osamodua na chidi ne eye ne spokesperson okasama no e de nsebia tudwa one echidifo ne nana no mo ka ho de nsebia tudwa adwetwa nwan ne niema nyina wo sampa e kesi nipa obu asem de ma na sama Jafra so mo mfa ne Nkrata anko regional national house of chief menko gazette ni na nsem abrante na boroso no nsem no emu ohwerem nsem ni mu odu nsem je se me mpese me nko ne ma no beka ho nsem na sabi umuade a enye kotokofie o ye hu ugina kotokofie na ye buzo tumfo busa nsem a woto apaso wo no ye hu bi enti wasa down hu dua buroni asa be kase otumfo to nsa frem na mokọ na ode ni die ma na okọ ye
ɛna afi otumfoɔ no mum na asante hene na afa futi kwan no wɔtuatua sika ma ahemfo otumfoɔ ɔma bribe otumfoɔ ma bribe ɛyɛ ne nsɛm bi wɔn mu a wote kora na sɛbi ɛyɛ na abofo abote sɛm ne nsɛm hunu bi a wote ase abusua wo de yɛ mmohwi na yɛnkɔ sampa yɛnkɔ tie sɛbi press conference yɛyɛ ɛne warning a wɔde ama sɛbi Ghana aban ɛne asante hene ne na Sam Agyafra mo sɛ ɛne besi no ɛnyɛ papa so mo gazette na Sam Agyafra abusua yɛnkɔ tie mra sisi a bɛsɛ busome enie ɛna nananom si gyina sɛ nka yɛbɛdi sɛ adwuma yi ɛne sɛ nananom ɛwɔ ha yɛnka bi anhyɛm ne yɛhu ya ne sɛ asante hene ɛde nipa bi a yɛfrɛ no Emmanuel Ankama akɔpiem ɛwɔ yɛ president abankɛsiem a yɛfrɛ wɔ Jubilee House na ɔde ne kɔpiem no ɔda na di akyerɛ Ghana mampanyin ne ɔkaeɛ ne sɛ saa Emmanuel Ankama yi ɔno ɛne Sampa manhene na mpanyinfoɔ sɛ oyam ɛyɛ ɔya na wɔmfi osi a obi nhono sɛ oyam ɛyɛ ɔya nti nananom ka sɛ dabi sɛ yanto yanom tuo ɛma Ghana mampanyin ɛne Ghanafoɔ ne wiase afa na nyinaa ɛnhono a ɛbɛkɔ akɔyɛ nsɛm na hɔ bi nanso bibi nti bibi bebom nananom ɛntimi anyɛ ɛnɛ ɛna abrewa ayi poma wɔ kwan mu sɛ nananom ɛmfa saa nsɛm yi ɛntodwa ebiem nano ɛne yɛnya ne nteɛ sɛ obi afa kwati kwan bi so ɛde nkrataa bi akɔpiem ɛwɔ National House of Chiefs na nea ɔka ne sɛ ɔno mom ɛne Sampa manhene na ɛmo ɛwrɛm ɛyɛ anadwoma na asɛm nti nananom sɛ yɛnkyerɛkyerɛm na obi biara ɛnya ne ho nteaseɛ na wiase afa na nyinaa ɛnhono ɛne sɛ Sampa abakɔsɛm nana aka bi yɛde ka kyerɛkyerɛm ebiem yɛasɛm yi bebi a ɛhyɛ aseɛ nana akasa afa ho asɛm yi sɛbe Ghanafoɔ ahwɛfoɔ atiefoɔ ne wiase afa na nyinaa ne nanka ɛdeɛ yɛnim sɛ asɛm da asɛm dibia anaasɛ ɛda ɔhene pɔprɔ bi anim na odi na obi bam sɛ ɔhene nana anaasɛ asɛm court mesrɛ ma menyɛ asɛm na menkɔsiesie sɛbe nipa no kɔ a ne yɛbɛpie ma ba bia no ɔsan di asɛm no ɛkɔdan court saa na anka yɛdeɛ yɛnim na nka nipa no ne yɛwaka no sɛ ɛnɔkorɛ sɛ kontompo na nka court ɛnka ɛnsan kɔsi ne deɛ no so yɛyɛ deɛ yɛn ho ne saa asɛm a na ɛda court pono Regional House of Chiefs Judicial Committee anim a Emmanuel Ankama ne dɔm de kɔdan asante nyina ɔfrɛ yɛ a yɛde buo ne yɛde die maa no ɛkɔɔyɛ ɔka asɛm yi yie antoa yie ɛsan sɛ bebi a no ɔkeka asɛm ne kɔ no na ɛde oyene hooyɛ bɛbrɛ Sampa ɛdurummerɛ bi koraa ma ɔmo de ɔmo asɛe kɔdan no ɛtwerɛ krataa de kɔmaa no sɛ asɛm no koraa no ɛyɛ tɛmsiesie ɔmo atwe ɔmo ho afiri mu na yɛn hono nkɔmɔ a ɔne ɔmo diiɛ a ewie yɛ sɛ ɔmo ate aseɛ yɛnkɔ yɛkɔɔyɛ a na papa yi akɔka sɛ neɛ ɔno n'aka no ɔmfa kɔɔto biara ho ɔso see kɔɔto biara wamma yɛ ansa mfa asɛm na nkɔdan court neɛ ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ ne sɛ ɔno ama ɔmo kɔ ɔmo mbɛsi akonnwa na menim sɛ Ghana mmara obi biara ni wɔ so kyɛn Ghana mmara mpo oti akonnwa tuntum so oti akonnwa fufuo so oti dwɛtɛɛ so oti aboa nwoma so mpo oti sika kɔkɔɔ so koraa na ɔnso nkyɛn Ghana mmara ɛsan sɛ Ghana yɛra ne neɛ ka no executive presidency yɛkyerɛ ne sɛ yɛwɔ mampanyin a yɛn nyinaa ɛhyɛ n'ase obi nso nkyɛn Ghana mmara ɔmampanyin no koraa ɛhyɛ mmara ase ebiem yɛn ne deɛ anim ne sɛ yɛhwɛ yɛ Ghana yɛ mmara kunyini mekyerɛ yɛ constitution
Article 17 clause 1 ɛkyerɛ sɛ obi bia ne wa ɔso kyɛn Ghana mra tie de yenim sɛ ɛyɛ me sampa mayina okugye amaya osa amodua sumahene domahene drobohene asantehene togbe afede ɔkyehene ɔhene bia ɛhyɛ Ghana mra sɛ nanso obi timi tena ne patom ɛka sɛ ne ɔno bɛka no mra bia ne Ghana etimi sisa no na Ghana fo nso ya yenhwe ha ama saa nneɛma yi ɛkɔ so a edi oyene hoye ɛbrɛ amanfo ɛwɔ mu krom ɛno bi ɛna abɛtɔ sample nananom ɛne sɛn nananom ɛfa amamrɛ ne amaneɛ kwan so asi ɔkogye amaya ɔsa amodua nananom ɛfa amamrɛ kwan so de ne nkrata kɔ PM Bono Regional House of Chiefs nananom ɛfi ɔmane edosom fifi mbaba mu ho sɛ ɛnokre ne ɔsɛ nipa bi enya ansa na yɛafrɛ no ɔhene no ɔkogye amaya na ya ɔsa amodua ɛwɔ saa nneɛma ne nyinaa ɛma nananom gye ne nkrata tum ɛdi kɔ PM ɛwɔ National House of Chiefs ɛnomo first stage yɛfam second stage yɛfam final stage ɛna Emmanuel Ankama ɛde court nkrata ɛkɔsi ho kwan nananom ɛkɔ court yɛkɔ court nso court ɛhyɛ sɛ Bono House ɔmo gye ne nkrata ɛsan sɛ yɛaba adwuma ekuo no bi na mmom neɛ na nka ɔpɛ sɛ National House sɛ court ɛmfa taboɔ nto ɔmo so sɛ ɔmo fa ɔmo nsa nka obi nkrata no court ka sɛ dabi nananom anim di nti sɛ nkrata bi kɔda ɔmo anim a nananom bɛdosom ahwɛm sɛ nipa ne sɛ fata nananom ɛbɛgye na tum ɔnsɛ mfata nso a nananom bɛyi na firim nti bebi a National House ɛde ɔmo dwuma akodu no ɔmo nkɔ so no ɔmo ndi ɛbro afi ekomfie mi no National House ɛnkɔ asitena ɛsan sɛ nsakɛsie bi hyɛ akyire a ɛkyinkyim National House ɛnsa cause ɔmo anim sɛ National House ɛkɔ asitena na na ya ɔsa amodua nkrata no yɛbɛgye atum sɛ amamrɛ ne amaneɛ ɛseɛ ɛno n'akyi Emmanuel Ankama yi na meka Emmanuel Ankama a ebia onti ne deda onhu no mesrew ɔyɛ court of appeal judge na ne Ghana ne wiase afa na nyina de bɛkae no yɛbɛkae Justice Doche Supreme Court judge abra papa yi ɛkɔ na ho megie mu no ɔne ajagyefoɔ nan ɛtena ase wɔ asɛm bi ho a obi di no High Court saa Emmanuel Ankama yi ɛna di asɛm yi ɛwɔ High Court a ɔteme ɛtɔn temafie obi tɔn temafie no Ankama yi gitum temafie hospital any school ema yɛtɔn bi 300 million titi sika no 350 million titi sika no ɛna 600 million nkrofo ya ntiaseɛ yɛde kopiem ɛwɔ Supreme Court ajagyefoɔ no mo yɛtena so no ɔmo ho sɛ dabi bibi ɛkɔ so atɛnkyia bi kɔ so obi ɛyɛ bibi enti ajagyefoɔ yi ka sɛ Emmanuel Ankama yi so ne ban a wada na di ne ya a wada na di ɛdima nim guaseɛ kɛseɛ abrɛ Ghana tembua adwuma no enti nananom ɛnhwɛ anaasɛ Chief Justice ɛnhwɛ na saa Emmanuel Ankama yi yɛnhwehwɛ ne nsɛm mu ɛsan sɛ dwumadie no a wadi no ɛdi anim guaseɛ abrɛ tembua adwuma no ɛno na Chief Justice so hwehwɛ mu sɛ wanhwehwɛ mu ɛkyerɛ ne ɛtia ne sɛ yɛaklɛ no wɔnkɔ afiafoɔ saa Emmanuel Ankama yi ɛna meka ho asɛm ɔno ɛna ɔdi sɛ adwuma yi ɔno ɛna de ne ntoma apapɔ asantehene ɛdi a yɛdi hoyɛ basabasayɔ oyene ɛbrɛ sampama yi nananom Ankama yi di Bono House ekopie mu court sɛ contempt ɛsan sɛ court ɛma ɔmo gye ne nkrataa court Bono House ɛtena so no nananom dumie no yɛdosodoso hwehwɛ mu no sabe yɛkonwa tuntum wɔn kratam oka sɛ eni wɔ hɔ onhu da wani krotwe a wosi a ohwini santam yɛmfa nhu da na deɛ ɔyi ɛna edi osi so a ofra ho sɛ woyɛ ɔhene wɔ sampe ebiem osa aka sɛ adehyi abusia edi sampa konwa yɛ miensa
ye bisa se akonwa no ebo apro na use dabi akonwa no emo apro na adihyebusia ya miensa na akonwa no emo apro no sasa de Nana Kofi so no ofre mu nkanifie ene wo se akonwa yi eka ne nyina no nananom ehu se dabi papa yi no kra ni nanom onsem fata amamra ni amane kwa so oni akonwa enti ayefo dumie no tena so to aba no na mienu pe ena ato ama no edu no etutia no se ankama onyo hene yaje otumu a enye ye enomo ena ode omko pm ewo court se contempt o ma mfa ni nkrata anko national o ma doso nsem no mo last week fieda asemo a eda atembuani anim se contempt ena contempt nso either se nipa ne bedi for and also obedi bim sa contempt asem no nye no ena judge ne kai na mom nie ono kai ne se contempt asem no watu akɔhye busumi dunum na mom ono gira ne tumi so ahye se modi ankama nkrata no momfa nko national abra asem eda na nim no na saa tumi no enka ho se ono bɛhye se yemfa obi nkrata enko nanso otimetena na konwam ekai ebepima ne ye bo no se saa judgment no onfa maye ontwere mfa maye oye bisibisi basa ene ochena onu anim se ne waye no ene Ghana mra ebo ebra enumu ena Bunu House registrar onu na nke oso odeko nanso esanse onu ya ne nsahye omanem na omunem ne ma bi omoye no onu mum de suma obi ema onu asi mo pampan de ko national 4G ni ebisa se anamo ena wase mo deba omo ka se court na ahye omo se omo mfamra na nananom amamra ni amane ne mra kwa so no nka Bunu House ena wase ye tenase na ahwehwe wo nkratam atwere krata de to so na de stamp na BBS so ankama de entisa ye de akopiem nana arawusem ewo mu ne se ye boa asem se national se nyo madwuma e konfie mi no ye ntena se nka bibisa no na otwe e da ye ne mu o ma hye so o mon committee nananom nyina enko esitena aban enisika nanso ankama ni asante hene akope ho sika se nananom enko esitena no mbetua na media menem se nananom enimudi na nsem bia ankama ne na busiafo eka no sampa se wo sika otimiye bibia na omode ahemfo na eba national house no omode sika ato nananom nyina nti nananom betena se a amamra ni amane akwanso no ankama nyo hene nanso esan se ye de sika ato nananom adwen no nananom ebegina tum na media menem se ahemfo a ewo Ghana esan se amamra ni amane akwanso ni edimosi ade no obi masika ento na dwen esan se sika ne de to a nka saa ahemfo yi enni ade temenem se nananom enimode ye behwe amamra ni amane akwanso ya tenase edi dwuma a esefata ya boama asundwe abasampa absiafo maka ne saa no sampa kane nanka den se obetse se etuo beto nanso bebi a kika kono yase aboa ne nya ono onkawo a omfie ne senkyerɛw bebi a eduro no nananom abusiadom ne sampa man nyina asigyinae se yentena ho emma obi mfa ne sika emmeje ya japade ne nananom edigya yen enti ye bebo ho ban nananom se ye ma Ghana mampanyin His Excellency John Dramani Mahama beba etuo beto ye behwere ye nkwa nanso ye mobi asigyinae se ye betena mo obi de sika agi ya konwa de ene nka ye de ye nkwa eba no sampa kane nanka den se obetse se etuo beto nanso bebi a kika kono yase aboa ne nya no nkawo a omfie ne senkyerɛw Jaji no so woni asani ye yo anu oji sika no oda na asem no na no mo fo no ko asem ado ewia kete piao na busiafo mra piao emeda mase yo kakum abusia agina kwakonum ai edi agina branch na ngasa num
enti abusua tie nsɛm a ɔkaka yo sɛ nana bi atena ne patom na wɔde agyeagye asɛm nana bɛ na atena ne patom otumfo atena ne patom wo to wo a wo to wo kura wo frɛ wo hɔ ba bi a wo te sɛ ɛhɔ yɛ kama kyɛn otumfo patom wo nsa so kasa kura wo nsa emu adeɛ wo kasa kasa jimi kasa temidie kasa na wo kasa wo mu adeɛ kura nka wa brabɔ ho wo pradeɛ deɛ woto a wo ka wo nsa wo ka nyina ɛnyɛ sabi na apokuware otumfo pokuware ɛna sabi wo pagya asampama ne bɛyɛ manhene mibusa wo ɛnyɛ na pokuware ne pagya asampa ma ne sampa bɛyɛ manhene bɛ param bɛ ka param chiefo ona san have to chief ne otumfo pokuware ɛnyɛ asantefo ya ini sɛ wono kasa asante ɛyɛ sampa ya asante ɛka asante ho a wonim de enti a wo kasa onim abakɔsɛm wokora na wokora wo ne ne kyerɛ ya akora wo so onim abakɔsɛm na enye ono no otumfo asante otumfo sɛ to bi ono no wakwa ba bi ono no wonim na onim de wo ka wo kan sɛm a sɛbe ɛso kyɛn wo na wo ka na sɛnea wo trete no me se wote ha ebe gazette na nasama jafra na afi wutuo na so betwe no watwe na mesre nana otumfo sɛ tu na mbo di amabu so mesre nananom asanteman ne nananom nyinara sɛ enne national security mpanifo Ghana ban asantemamu asante reje ebro ahafo original enne wo mo wo nyina ne national security sɛ omo tie abrante we ya immediate ya wo nchi ya osamodua na tidini na ne spokesperson o kasama no mo nchi no animanimu ya because obe create problem da beto sampa ne nsɛm ne press conference ya wo kan nyina sɛ wo kan wo nsɛm simple kra na nke normal sɛ ne misɛ de bia mo twan nkokɔ ne nwan de bodua da bia nana sama jafra ho so waye din won kasa wo hwɛ ɛyɛ Nicholas kibia ni a Nicholas Mahama o kibia ni a aya wo se otime kan se mi se nana sama jafra so mo nye din na bibia abotre bibia ewie man abotre yum nkonimdie won nsɛm a wo ka nyina yɛ threat ɛyɛ sɛ wo threat otumfo wo threat sɛbe nana sama jafra sɛnea wo kura na wo bedum nkwa wetwa so ɛwɔ kuro no mu hɔ entimesre nana sama jafra ne na chidifo so mo transfer kenye hwan adwenbɔne ne adwenfi aba saa nkɔfo ne tirim ya samodua ne chidifo ne tirim sɛbe etuo kura obetwe mesre nana national security sɛ ɔmo nto nsamfra brante ne mo nkyene mo arrest no animani mu ya mo nkyene wo nkyene ne won na to mu ne ɔmo soso no so sɛ won kasa obetutuo kɔ metwe de ako ɛwɔ saa sampa no na first ne tuo ho ko adin mo tuo ho de mamo onipa na oyo yodum na wo de woto na wo wonka ono ntum na wo kasa wo kansa no eduru de wotwe ne ho eduru de wotwe ne ho na waso wo wasem edi enti na wo yo press conference a wo hwɛ mu nka wo nsɛm wonka asɛm ɛda wakoma so ehia wo na wo trete sɛ etuo kura mo betwe na mo de akontaka wo sampa kura ni wan kasa nsɛm a wo kan yi wo bɛ dadwene ho a wo bɛ hu sɛ waka nsɛm a sɛbe nyansa bi anim a wo bɛ nya ho asɛm wo sɛ to nsa frɛ John Mahama president sɛ wo mmerem na wo mɛyɛ sɛ no president wo no sɛ hene president o sɛ hene president sɛ hene ta mo na mo bodwa wo ne ya asambodua mo bodwa mo de kwa penda wo kɔba na mo kɔba pedam de na mo yɛ okay ene wan to nsa frɛ president afi na eduru court share sɛ mo mfa na sama jafra nkranta nkɔ national security dia koduru wa wie no eno na obeka sɛ afi de sɛ president amemo a wo bɛtutu na mi to twetwe sabi ebinom ya so nana sama jafra na woni mu to ntwe nkyɛn no adenti na wo bɔ ne din no wo mo din enkyerɛkyerɛ mu wo mo ndi sɛ nana sama jafra sampa man hene na wo bɔ din sɛ
eye edin esimasi won na okogye agye ensem a wo kan nyina ne tse wo de wo panim guase e na amanipa no e na wono na wo ne wo kire yimfato ho a wo ye e na mre bi atwam judges fo bi a obi asem okotonton dan e ma obi 300 million wo tema ni ade ya judges fo be nan enum tena asem no so ya wo mo frɛ wasem no sɛ yesi judge na asem muye wagu judges fo anim asenti aban hwe no munye bibi mfa ho no ya ankosi ba bia no we ya ade a wo ye mfato de akire obi sɛ sɛ nipa na wo kana asem ale ntina wuntimi mfiri wo pɛmu nkasa na sama jafra enam adwen akuta wunti wuntimi nka sɛbe adwuma na amoto a mo ye no kuro na wo no mementi obi wo na wote krom ho na enso so sɛbe o mehwɛ wo ne ye wo nkasa ye mu emire bi saa wo ka asɛm bi comment bi na wo ne ya osamodua to wonom mo abodua na mo suo na mo ka mo asɛm wo ma comment bi e ma ya osamodua no kura edan etia wo na asɛm en kasa me se wano asɛm wo saa branti wano asɛm be yi uka wano asɛm ebe yi uka ama ya te watum me se national security invite wanimu ya yenhwe oni enchewo because udi oye ne beba sampa kuru ama kuru nim se moja agudi a o se ya chewo enti mesre obi bia obeti obehu video we bia no ya osamodua na chidi ni ne spokesperson na wa fire press conference no animu ya national security nton sanfre no metre die enti a wo se sɛbe o national security fo gazette na national jafra emoja be hwie agu sampa etu beto ho no o metre die enti a wo mra metre die enti a sɛ wo se obi a hyemrase sɛ obi a hyemrase wo so wo hyemrase bi enti die enti na wo ka sɛ obi a hyemrase na wo hyemrase na wotimi ka sɛbe sɛ na national jafra gazette na o national security moja na be hwie agu sampa how dare you so be ka san kwase asɛm no how dare you na wo kro no be bibira na papa no na national jafra wo kra wo na wo na wodi ya samodu ya tiri sɛ ya samodu wo so wo yellow ba bi papa na do wo duro bi unduru hobi enti ebesana na national jafra wo so take action wo saa asɛm a wo kan ye hu immediate yo sɛ national security pick no every sampa kro nim oni ba bi o kan obi o so mo pick no mo te wo mo sɛ wo kan asɛm no sɛ nka wo kan wa asɛm separate wo kan wa asɛm sɛ bi asɛbi o ɛyɛ ahemfo asɛm mienu na mo kan asɛm na wo enti sɛ president wo mmerɛ mu na wo me stop na wo me bi sɛ ya enkere de different matter ne de sɛ wo plead wo srɛ president sɛ wo mmerɛ mu but wutimi srɛ president wi na wo betrete ebe ka asɛm a yɛ threat nsɛm de to abɔnten sɛbi o sɛ yɛ gazette na national jafra wo national security dia mo ne wo mo benya problem mo etuo beto wo sampa ma mo jabe hwie agudi a wo sɛ national security frɛ wo wo sɛ mo tena wo mo ka asɛm no panimfo na mo die no wo sɛ national security tro nsa frɛ mo because sɛbi sɛ na wo di ka wa ka wa asɛm no da wa asɛm a ka wa san ansa wo kyerɛ sɛ wo sɛ Ghana obi a hyemrase wo sɛ an we hyemrase otumfo hyemrase obi a hyemrase president kwa hyemrase dia wo so hyemrase ti die ndina ma wo saa word na fi anu ba na wo ka sɛ bibi si sampa bibia moja bi hwie gu sampa bibi be si sampa bia na wo sɛ yedi be ma ye boss bo wo sɛ yehwe wo ne ye boss bo adentina ade nipa bi tiwi aso mo mpɛ ayi saa enkomra nyina fi nana adwuma badu enkomra nyina fi bro house of original house of chief nana adwuma badu ene sumahen na hyehyɛ saa de ma bi ati ama saa de ma bi nyina ekoso enkomra nyina adentina sa nana adwuma badu no wo the power so betima ka sɛ wa gazette ya osamodu ya nka won gazette no ayenti wanga afa dia wo se na otumfo atuatua sika ma national house of chief fo nyina se omra asetan na obeti omoka efa na ote se otumfo kasa asem no efa na ote se otumfo kasa asem so obeti omoka na aban se oni sika ehene fa na ote se asem no efiri ye ubo otimu abeka asem waka asem ato
na wagya ho na akọ na wona wo frɛ president Mahama no otumfo na wotumi di aye no otumfo se do be o ɛgye na Mahama president Mahama betumi di aye otumfo se do president bi a ɔtena konyo so Ghana gye na wotumi aye otumfo na even kura no security mu akasefo wo Ghana security personnel for ne security national security for one bi na for one ɛde na wotumi aye otumfo John Mahama kan se president Mahama kan se wo se woni wan se otumfo beka so pade na mfama no Ghana masa ye ka asema kire Ghana ekuta nipa bi mu Ghana kuro no ekuta bi num wo se otumfo hye mrase adenti na ya na bibi ni a otumfo bibi na Ghana ban hwe otumfo ni ye hwehwe wo dana do ma hene ye hwehwe dana ma hene ye hwehwe sabi ada ahemfo aka na otumfo ne Yesu kire no bokon sense bi ba ye won ye to nsafre no otumfo se tu ye to nsafre no so me so asema edi be so many years nkoma person na sase me da so da ho no otumfo ya to nsafre so be so case na o mmerem ko waye bi pen nti sebe wo kasa sua nyansa na fa nyidie ni buo fa ma no sebe wo to man nim President Mahama we kan betra konya president ahodo aba ko nyinara omuhia mo afri IMF wa wan na yomusu kire no na sa IMF mfiu ma otumfo kura musu kire no ma no ekwaje bosia de bre ene omo kasa ansa no mafi Ghana obi asore agbagba no afa phone no odi atem no kan kwase asem nyansa ndem nyansa nim no akasa ti open so wo sa ni pa no waje sabi eniyema bi dia ba Ghana ma wo so onya bia wo so to a odi sabi odidi onya bi di de ko wonim ana ofi se waye wadwuma onyo tikada boto no kwa no so wi kade ma be kosuru bia ma wonti nto ade akwadwan kwa ntim to bi no wadi nti Ghana no ikuta mpanimfo bi no ikuta nkofo bi otumfo na wo mu no Ghana ikuta koroba asante kotoko me kana kura kire wo mo a mo ye press conference no wo na wo ye ya Osamodia spokesperson na me ne wo kasai Ghana me say otumfo se to Ghana se otumfo se mrase Ghana ikuta otumfo se bi so be o kasa yes no ko to bi ntimi nsa na no asem Ghana ha si ate Ghana ye ade ye te Ghana ha ye hwe yete Ghana yehwe aya na to de bia asase azompa bitu mu nimsa asase ni nipa nu mu me de me ya ne se threat na me problem asa sa moja ne be hwie egu sampa ne me problem asa se wo kan wasem na wo your press conference na won sem akokan ma akoma akui na wo kan sa na wo ja okoya e different ba se wo timi ka se president mmeremu no wa mamu na se National House of Chief Gazette na Sam Jafrem moja be hwie egu sampa na sebi etuo beto wo sampa de national security so mo arrest wo omo tiwo ne woni mu ya ye hu se ba bi ko na wo chance ni ma weapons wo na bi onya mi wa kire bi ewo na oni pa o show kutupo na wo de yesa de wa kire ade ntina mo te sa te sampa jo kakra mo mpe na Sam Jafrem ka kafi on betu kuro nka mo kra mo ntimi na wo kra person ka wo ntimi pie wo ya na ya Osamodia na on na mo kra nka wo ntimi pie nti transe ne hwe se yen gazette na transe ne hwe se yen gazette na be gazette na physical life and career do Ghana ha no wa hobi na afi wutu no bezbetwe no watwe nya hwe no ye bema e wo Ghana so bi ahyemna se nyina ahyemna ase nya hwe bema wo Ghana se wo twituo na wo beto weku obi no hwana be kuno edi enti abusuafo mesre blogger bi obi pa bi o wa santimem ba biara mo videos bi nko viral na yenya arrest sa branchi animanimu ya national security arrest na animanimu ya se etuo beto sampa no national security for ncheno because why threat to sampa krono abusu adi ne so tv je so nya subscribe no first and also so je no subscribe no like no comment no wa share dem afro so de enya bi ahwe yes sampa press conference omo ye against sebi nana Sam Jafrem ni ruling e be koso national of chiefs no ne gazette no ene ho enkomo na ebedi ye no national security for so mo arrest abrantia wo ye press conference na wo kan se etu beto sampa no
anaasɛ mogya bɛhwie agu no na sɛ sikitifoɔ nto nsa ɛmfrɛ no ɔmbɛyi ne ho ano ɛwɔ nsɛm mede ma adwen kyerɛ no wone munya adwen nya atemidie ɛne obi atɛm na wakyerɛ w'adwen ɛwɔ hɔ sɛbi nsateɛ nyina nyɛ pɛ mɛtumi aka kyerɛ no abusua mmea mde dwuma akyi ame yɛfrɛ me Kwaku Alaska mede wasi adasɛne bɛto nsa dasɛne bɛsɛ hyia piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.